Abuja for me na akwa ya sana hia biom. Yehia se ya ne bra so se yesua de na no memenda na nyagro. Sante hene tutu ne nan ekọ anwunamemu ene anwunafo ekodi wona fahye kese a yefe no hobochocho afahye no. Na ohene koi na ode ne dom koye yekoduru ho na pani behwe niema ewo ho ekire se asante eyoman anwona ene asante ayonkofa enya afi ana ebefiase o na safi mpo na ebefiase a ehyiase ya da bia yesua de meni tija kantanka asan ehia mekai se mfimpimienu ene dunwotwe no anwona hene togosiri ebabedi akwaside ewo asante mem adenachi ananano ono nso di na fahye santehene etutu anamo akọ ekire ayonkofa pa eda anwonafo ene asantefo entem ene minute cha kantanka yehia biem ehyiase ya na niema etuto fom esisi wo ho na ano no ena ye ba be ba bem na ya kirikirem na matiase midin ede kofi kakare tija kantanka wo hasa busia ma me ko tija ma kwa ba ejo so abru enanso yehia biem edase no wadaje yehia sei yesua de tija yenhwe yeka anwonaga anase anwona anakumase anwona baako ana anwona ewo voter region ana anwona ewo kumase tija yenhwe anwona ewo kumase ene anwona ewo voter region mpanyinse yo de omnse anwona de e baako na nefa kuma bi na abepie kumase ndi anwona anwno se de omusika no omu man no ena omu emampon anase omu ahimkuro ene anwnoga ndi sa anwnoga no ena anwnafo a ebepie kumase no ekosoe baby ena omu tu ni din anwnoga nti na amakumase no nso anya anwnoga ya jese no ne kuma na asantifo ene anwonafo ankuta hodie ene de anwonafo ebepie kumase yo prof oka anwonafo ne asantifo ankuta hodie afi yenhwe ayonkofa eda anwonafo ene asantifo entem yo se kase Asante a ye account for mine kese ya ewo Ghana ne kese na wo Ghana ena ne fa ba bi nso Ivory Coast omu nyina aka bomu a ena from account for oba anwulanfo nso a omu no nso hye o mine kese bi mu ya from Elve na sa Elve no ne fa baabi ne efre no anwro ndi said aka man no da ho ne fa baabi efre na Asante no saa na omo so de eve ne so fa baabi efre na anwro yo objafo afi ye be fi nkomotwetwe ne nyina ase na yahwe sede niema nyina koye na no ayehia ye sede niema nyina fiase ene sede ye no tinga danka mame musa santehine ne ho adaje kura empo no se obi etonsa e de fresh santehina otu abofo na momoko be kai se otutu nipa be betori bia na amampon hene na abantma hene na brempon ne na manhene bi no momoko den poti nti na nano afahye wi santehina atutu na koye yo se friend say adamfo bi sinenua enti yehwe osantehene enne togbesiri adamfo no a yese kwachiri chen enamfo keke enti adamfo a sebe yakoben nua no uni adaje kura utimi jae de wo ye nya adaje eye ma unua enije na enokre sasa nti hene ni nyuma doso sebe nya do eye
nadamfo yi a ye ka se oni Togo siri nye da kopempo na oto ne safre no nso bia onya ho enko ka ese ba ko o ma na amampoyene na koye 2019 enti we de ena ono nso ohene no a oye Togo siri no ono nso nani ji one Asante hene ngita hundie no ho ba enti oba yehu na akura mprenum prensa ya dwabom otimbie yehu no ha de sabe wa matena dwomu a one Asante hene kotena yi kokoa mu de eno de miji se doso pa enti Asante hene so hu ne se ne hu ni papa na ya de a wa nkwa ebe ha no enti ujaye de oye nyadaje ekoi mpanyesi ujaje oya wadaje cheka taka yenhwe ohena fom ahofama na ho siesie ene ne amanhene abempon modum koi na kame ese ye bunkanfa anglofo isu prof yenhwe na hofama ene na ho siesie a wode ekoi se de na ne fe ene na nikate yo obia wo ni namane ne namamre sebe nyado enu obia nso wo ade a nanije ho so hu se obi okra na odi moto esi ho na odi ka emu duro si ho a oka so nko yi ba ko boko ko yi moto no ebi se ono no ho na na koma wo nti obia hu sisi de ya na ejina enipa no a osiesie no ho no ne sede osifa no ho ene sede na mane ne na mamre etie ade bi ho a obohu na obi di sika akọ agunukom obi nso de toma na de agunukom obi kura de nyanya de ode toma agunukom no no a ode sika akọ agunukom no menye wadwen se odi enu mo du chen ne de se de onu si ehu toma no no ohunu se emukura du chen wo sika akọ no enti no ahofa ne de ni nyina na yepe cheka ntakwada maye afi yenhwe ehenefo na hwannom ene anglofo yi yo eka se anglon a se de ye ka no o man kese efa wo Ghana efa wo Togo efa wo Benin jeze yi babia obewura bia sa nkuru ya abubu aman ya abubu di nyina obenya wo mo se de akamfo nso so dodo no a wo Ghana na efa nso wo Ivory Coast no wo mu de ne de eye nkuru aman be miensa emu na wo mo wo wonum wo Ghana ena ne kese wo Togo ena oto aso kwa Benin wo so bi wo Benin no ekwa ama sebe Yoruba Nigeria for Benin no ne Yoruba for boshe ndi ho kakra no kra anso kakra wo na mmom engro no a aman no wo ho na nya kese ti se sebe nya do Ghana enti no ma ne dodo no enye huhu bi asa bi wo Ghana bi wo Togo bi wo Benin bi wo na onuma omuwo Benin no and from phone ebi nso from Atakwame ka bisi Atakwame down ha na oba Ghana nso a omo no nso so baby a obeduru bia nchichemu wom nchichemu wom no nkyere se omo nye everfo omo nyina ye everfo ade wom ne se kasa no na esesa kakra enso ade se wo akamemu mfante wasa sehwi nzema Asante nyina ye bono nyina ye akamfo kasa nanso ebi wo ho a gese hotel waso ansa na watene ye omo nso de no saa netie de omo fa no a ewo Ghana no a agidini no ene anworo no enti na ya na
obi ebie na no a ofre wo munyina anworafo saa nso na omo a omo nim asante ene bono ne ayi mfante ene nzema ne ayi no wo ye kani banko a wiase wo sante ne ti omo nso de no sanity ti ka yanhwe hasafe yanhwe okasa eve anwo ayigbe hwafo anase hwa nso ye dasa nkru be na yamabo de ntemu ne sei ni nyina ye nipa baako na nkrofo ahodo efre omo amema omo din ya omo no kuromo no kana saa na ehu nipa no endi nipa ni nyina ka omo bom omo ye eve na eve no Ghana fo efa no ya na onum ka Ghana ho ansa na Transvolta Togoland fo nso ebeka omo Ghana omo ka Goku so sana Togoland fo na omo ye eve fo no beka ho no omo na Ghana fo nim omo fritete ndi omo din anworo no omo na anworo fo no omo din no na obia o ka omo kasa bia na omo kasa ben no bia na Ghana fo no aka na omo nya anworo fo no omo de ama Nti akoba se ever for bia bo so fi Benin so fi ye Ghana for the account for titi we na oba ayigbe no nso a ayigbe no omo kasa no na ewo edin bia eben saa ayigbe no saa omo kasa no se ye account for ana oba Ghana kanfo no omo kasa etwi saa nso na ever for nso omo kasa ya eno nso bibi gbe enti eno ho enna mpaninsam kakra bi nso wo ho ya nkranfo na eka saa mpaninsam no de bata ever for no ana omo de bata angrafo no mbeninse mo nkrafo no kan bata omo nkrafo no omo fa baabi na omo ne everfo ni nyina na wo Togo na Togo no ana omo wo ne ko ba se omo no pese omo ba baabi omo wo ya nkran ena omo kra omo ana omo ne ye omo bomo no ya ne from aibefo yi se nipa na oda omo ano na ode oba Ghana no efre na ayi nse nkrafo nso to ayi endi ni omo ja na ho no nso na ode ayi ndi ayifo mienu na baako eba aha ena okra ayi no ho no se ayi meko ena ono de o se menko na omo kasa mu no ayi migbe ana migbe kire se menko ayi a okure me ya me wa he menko ndi ayi migbe ndi omo no beduru ha no ana omo se omo hu obi a ofiri ho ba omo se we num ni ayi migbefo no omo se omo nko omo so ndi ena no so be ye omo din nkrofo de fra omo hia no so eye ayi ever no ankrofo pese omo ka omo hunu ka ene ko wie hia ya kanfo ena edema wo mo na ade ba ko a ni kan se ya ha wo mo edin bia nkrofo de efra wo mo bia no yehu se ha wo mo de aminim nanso utimi hu pa se hu se wo mo ko ho ntokwa prof mami fa we de off beat to say ye ko bia to say the mrebi bia obehu yes we de we pepeni we de we tani we de baroka sa as ye nuanom ha wono ha won jire se omo enyan omo ntiase na obi kan krom kasa na se won ntiase a etora bi a utime jema ho se ya tendidie yisano na ididi atemu a itimi kasi obi se Saskatchewan Saskatchewan ya Canada kuro ba ko ne friend Saskatchewan oh sa enso na itimi didi atemu na ye obi ya
betumi aka kire obi se Florida na eyane ya ni nyina na se ade na wo kan no wo ndi ase na pepe yi a ene tafo yi a wo kan yi eno so sete ye ka igbefu asem yi kofa ba ya no omo nso de sa na nta no kuro bi a ewo Saraga mantemo ho enti obi obefiri ho bebe bia so ofiri nta o tani ena oba ebono fam ho no na wo wani hwe esiremu a eno nso wotra wo mukuro ebono a na wo kwa wo nse nkuro na wo no ye fra we ebia pe ya pe bupe pe sa na so enti omo nso ebefra omo se omo a efiri pepe fo na eno nso na ma no ba enkyere enya timdidie Usama ka josi yehia ohasi ana yesua de minim se nneema bi ho no ma wonte gese ha na se mene tija kantanka yehia ye beba bem ye beka ama wate ase ye tija kantanka yenhwe den ankasa ne den asantefo ne anwafo ayonkofa no ne farebai anything yo o kan farebai a twi ya na ya akose brofo enso ye twi efiri hene na mfiti ase ene sen no na ye kan farebai mfiti ase ne se emre biduye na abrofo efum abibiman no fa enti ibirum ho a abrofo no du omo ha enchekura na omo de omo ha ama abrofo no na oman bi ti sa Asante de wa makwan nje omo ni abrofo kon sa mfi wo ha ansana entoko etwato okura no wonum abrofo no edi omo so ama wo makoka abrofo amano sekantanga mfie wa ha no eye afibia anase bia ye ko kakra ne ye gyae ne akogya ho nka se mfie wa ha ko a anase mfie enum ko a ya na nye se toamu a etimi akon be se ne ye ka se mfie wa ha ko akon akese pa e umbenso ana akon nguma nzu nji basa ye mo nketwa no kuraso samfi wo ha nyina ne na epiemu na ye ko kase no na wobodi enti enye bosome ba ko asam ena enye afi ba ko asam ena enye mfie du asam mfie wo ha ebi wo kura na mfie beze enum bia betom ne enkon ani nyina e kan bom se mfie wo ha enti emra abrofo no ani abere a omo ne asantefo ko mbese omo fa asante no man no na eve man so omo afa de ombefa na akoka anwro ya omo nso makwan kura sa abrofo no ebe fa wo omo enti basa abrofo no ewo kasa bia e frɛ no se ye chichemumu na ya wura montem divide and rule enti divide and rule no ena omo prebito Asante ena omo ka akaman no atwa Asante ho hye ni nyina bomu ena omo se mo tamfo ene Asante yen ye beboa mo na mo ne omo ako ena omo koduru eve ena omo se munzo amaka no mo tamfo ene anwro na anwrafo de ne de omo ye ma no ko ye se gandangbefo momu no omo de omo gina ekon na no etia anwrafo no na omo ye sa no ena abrofo nangasa abrofo edika ba na Danes Denmark fo omo no ko ta gandangbefo na chi no omo ne anwrafo no ko echire na English fo ene Holland fo nso ekota ayifo na chisa English fo titiriu enti mra English fo ne ne ekota gadangwe fo na chi ne eve fo no anase amafo eko ena Asante fo ede wo mu nkrofo so ko so mo bo anwrafo na se wo mo no wo tamfo wo mo tamfo no so ye tamfo ndi saade a mo mfa nipa nkobo no mo yesa ena mrebi nsu dui na
Asante nso so ko ewo fragmentamo e de kwa chiri peki so wati peki hwasa da peki e de ko ya ko di mfie nan ewo ho ntokwa mu nkwa Asante no ko samre no na ayi omo ne anwro fo no ahihye ho ana ahihye se yi munya ayi ebeboa mo yenso yenya mu meboaye te didim ena ebeye enamfofa eye ekon mu emoa ena san koye se dwadie nso mu moa enti etwora bi kura na se bia baako pe no ma bi na onya te se Asante o petuo ana o pe nkyene ana so o pe bibi na ayi English for no de esi kwanya anwafo na fa kwan bi so a wo mu adamfo Asante benya bie enti sa kon no mu no ena omo Asante ne soma na himfo no bi na ekuakuo baako de ne odie ne mu ne fra no buabasa kuo no ena oma omokoe buabasa kuo de ne oda ne fra no dubofo na dubofo no na oda wo ma no ono na ahoden a na owo ene nyansa na owo de kon no osikuro bi aso na watam kuro no to obenya amra ne adubofo tamakuro adubofo tamakuro anti ono no kodi mfie nan oba no na okire abrofo a na wo kwa mu ewo ede wo mobile Ramsey and Coon anene omone ne yire ne ba na ye anum fam ho no mo ho no ma ho no mo ye Presbyterian asore na presby asore omo chi omo de omo ba se omo no omo hwa onu mu tetefuma abrofo samre na omo ba no na omo de ayifo pekifo ene anwrofo dodo pa fra anwro na omo de omo bae na omo de omo besoe bia ya frɛ no anwrogan enti koye koduru mbre bi na kyese obi obaba bi a ote wo mkasa bia na akosoe wo mo obusuafo ni na enti on ma e ba ya na omo doso na omo be mpimmienu na omo de omo besoe ho enti nyese bia sebe omo de omo ba ya no omo ye yakokyire omo kun sebi ya kyire bi wo kun kura na omo sa wonu a esan ayonkofanti ombae na na doso na omokoso ye ho chekanda kwada ma yanhwe Asante hene be penso na na buabasa ekosa akun e ma ayonkofa no ebetintim pa ma omo be kumasi Asante hene Kofi Kakari e penso enti be mra omo bae na ngasa ye 1869 ntokwa no na etwa na omo bae sa ndokwa no na ekoso etoro bia ekon mu no enipa bitimi di kan betrase ansa na ye wie kon no kra ndi sa kon no ba bia na gina mfimfia na gina pa de na ye 1869 sa amra no so na ye Asante hene Kofi Kakari na chekanda ka yanhwe we brebe waso ase a binum kaso Asante ene anwro omo sign treaty said in ke sign from na treaty teacher boy wa ha esi afibem obia obeka se e ka treaty a e betimi aye ano no e treaty ye nyina ya pena so hari se ye nananom bewu a omo ye nsamanse omo ntro karata bia enso adanse wom se bibi sa si sana Asante ne anwro de no ye ye hunu krata bia da ba bia se Asante ni bi de ne nsa asha krata bia se ana se Asante na soma obi so mfa ne nsa enko sha krata bia se ya ano ne ano na Asante asrafo no a omuko pie eve memu no enne omu namfo ye anwrafo no kaaye ena ntiase baaye ena baasa meti se na bia na obi kana ba bi se ye
yɛde nipa maamo na mko chichira nwoga ena yenzo ye ka asemo metena kumasi bi ewo bi no de emfa ho kire se sabe edin bi oda na obetena ba bia me ko nkran me ko hu se papa bi ofre no koi kumasi obetena kumasi be ye ba magazine obesua de na onya na ho eno ofre no ndo okwa senga akura na okwa chichire ango ma ofre no kumasi ndi sa ade no de sa kumasi na ewo manfe no sa manfe fo no mo nye osande asante enamfo wo no ye evedome so mo eve mfimfin ho ade dome enem ne yi wo mo ano ye namfo no ya wo ne asante din sangita ho no Anlo enye evedome ndi se kumasi bia kopie evedome a esese ehwehwe akire ni hu ntie kopie ho enye se wo mo na sheda ye se mumra na amoama ebi kwan ade wo mo bae na makachiro tija yeda ase yegusu a yesua de yesiase ya makacho se adesua bre ana yehu tija kan tanka boye wo ha se afe apem ahankuno aduokono nwotwe sante hene opokuware otosumienu angunafo hene a na ye frɛ no awomafia togwe abranze ha ofiri mu no sante hene opokuware otosumienu edi sika futuro ekogu ne naso prof boye eye wono nko ana ye ana se ya de da ho se sante hene bia ye so sha wo mu se mra sante hene opokuware wu ye no media mi hu sante hene prempa otosumienu edie sa ne si ye ngro ama ya omne asante dingita ho nyina aba yie no bi obi aba nso de bibi ba sa nso na sa aman we nyina akopema takwame Anlo ene de akeka ho no BBC wa asante ne suma am ye kwayi okonzo de bibi ko na eye Anlo ya ogbo wo mudin a wo hini firimu omo de omo ne omo na mfufa na no odin ndi okwa odi sika ko ekose ye mfa nko dware ohine no a wowu ndi no na osante ne opoguare ye na nye ono nko ana aye efirimra yino beto ho ayongo obi bibi sa si Anlo bia asante ne suma me ekoye sa enoma ti ka tanka yenhwe sede ye dinkita ho ina wo kan de chese na Angunafo ne asantefo ewa yonkofa pa a ne modin afe den ne siye ana den ne baaya enti ma asante ene Anguna ase yentam atete kura yo BBC na BBC ya ne se omampani bi penso na efre no aike echampo kutu echampo ofri ene atwuma ha ya trabom na ono be ye omampani no no e soja ban na hono ena ono ma omo hu ka soja ban de ba etimi wura mu ko ma nkrofo bi hu kam enti nkrofo bi hu ka mu se omo na omo pese omo yeku de sa nkrofo no ye de efrofro mu se omo pese omo yeku no wonumu na omunya omo tete ya omo twere onwoma bi ba ko di animu ye Professor Kofi Awono omo twere onwoma bi se Ghana no da ho no chese wonum a omo ne Angunafo ntemu omo ne evefo enhia kura eye asantefo o twere bibi nso to nwoma mu a na aka ho endi ochro omo chro sa na oman gu ho ne kwan ombe faso a sebe omo ebe bre asante samase ne se ekumkura sebe yinko omo ye sa na oman no enna omo chi no
omampani fufuro baa na friend JJ Rollins ono nso sankrofo no a omo yesa na omo ho ebi agukura na kakra bi na dudu ono ana na ho ebi ni Kodwochi Kata ebi ni Brigadier Kata bi ebi ni Kofi Awono ebi so keka ho ebi kura sa ate asesese ena omo ko twa JJ Rollins ho hia enti adwena ode baae no omo de ebe wuram ena ko ba se o tankese bi ebe to ho ndi asantefo nyuma yegu no asantefo etan omani ma omo bedwane edwane ndi wo yesa na omo anu nyina wia ena nsam kura asabe ebi kura na ensi so yetimi kan to omo so ebi ne kutoka ene afrifa na kan bom no mo ye ku bi ena ku no ngrofo bi be kantaku be kantaku no na kutoka no ewuwo kantaku no o mutimi enwono asam no eko bata no se afrifa no ye santini nti ena okum kutoka wa abra anyo no ye ku no ndi wo ye okeka sanse mo we na enipa na wo kan gu nso wo anya kwan bia nyina no a na wo yi na no kra na nura chida sa o kan fare bae no sa no ma wo yi na kofa sanse no bae enti o mo ye ya ma politics for nso hu se se divide and rule no ayeka no o chiche ni panu mu no awura mfimfini no o de ya adwuma eboa yen politicians ndi omo yire mu pa ya jese ye kan Ghana fo nyina mbom emfo mu nti Asante ena omo ye na sa ena kao ndi ena osande yene eni togosiri ehun se da bi mumie nko ne nkofa ensa nkofa yete hono na bibia sa eni ho politics fo ohene kura kasa no ka wona yim se politics fo omo no nwono sa asem no na omo de to ho ena nkora nso a eba omo no ebi kura onkan ni abefa na omo fa ade bone no ankrofo de egu ho no twero wo nwuma mu no ena omo de aye adwuma bepem ene ya me no kase se sa ne te dia uhyia ngunani ba na wope no a ena dia megidi se dia santehene eni togisira ye e kire se kwan da ho betumi aware no se wope no nko a dia bize dumre bi hu Asante ni ba ni angunani ba ni nane na ja no be bo atwede den se kan tanka ye hwewe Asante dia bodin Asante kotoko madagomba odi nzima kotoko anguno kotoko ewo ho ana Asante bodin se bia ma no yo yenti ne mpani nsam se anguno Asante ema no kotoko ye nima ne nzema kotoko Asante kotoko eno wayi bi manzema omo nso be nzema kotoko omo nso omo ne omo nya yonko fasa ena dagomba kotoko ye ne efre omo dagomba na omo ade omo from ho dagban edi sa dagban no eno na asantefo ehunu ka ndi omo frɛ no anwan kotoko eno nti anwan kotoko no nso ya akose anwona ndi ya na nkrofo adwene yo mo se ene ye ma anwonafo nso kotoko na se sebe enya ado anwonafo kotoko kura sense hwe omo namfo a emu odina ene kura no befiru sande hene ho de enzo yene atete se entete nche no ifi ase from kotoko a betimi aka nti sete ya kan taka fe yen kokro no ankasemu sante hene free mase ne dom na brempon na mahene kodu ye no na ye nyina ye wo hobi na yen hwe dwabom dwabrem ho ohene du ho no ya kan taka na hot say ohene tna pakam fi ho ba ye wo say na ho yo so beja ye anwuno ohene no oni togwesiri no otoso miensa oi ototo ne no maye pa enji ansa na on mo firi ha eko ho no eko duru ho no aje sa yo ngofa no mo mia
enti utimu se obia ye omo di kan ba en kura na nye sande ne nka ho no kura ne agi wo ma wa tu je se ati se de omo ewo omo akromu enti osande yin bedu won de na ayesebo je se ni giemu enti osande yin eda apakan mu efri baby de bedu baby a yebodwa no ni nyina no na je se kurumba no de ejena baba nti odi ahene ti se de onu kurumu a abusamaka jo se yihye ya yisuade yegusu a yisuade yegusu a ye hwese de nnema ekoso na no memenda ewo angunamam na ete me kana angunamam fi se ye de yenim se ye ka anguna a du ba bi ye togo kura mpo na senke kodu ya na se sanke be kana se ya anguna ne mum se de tia kan ka chia se na nchichemu kakra wom ana se ye bia da ne man se de asante da ne de ye wobono ne de bente no ana yegusu a yisua ho ade tia kan ka ye de nkomo twetwe ne beba na wiye kro na fe ye nhwe sante hene akontue otuko angunan ene se de anguna hene se gi no enda so wom sa yonkofa no ebetintim enye te se de ye no kane na akofika kare penso na amanyofo esan betiti mu yi eni da so wom eni da so wom o ye bibia na se oni eni da so a se wa anya kura nkaye enti osande yene ene na damfo togbesiri ena o maka o mo abom se o mo wani da so se ebegina enti na ono moye na yene atie kire no nso yenso ye obibi ka ye betimi aka ene se esese ye no ne yesanhwe ebiza manyofo de o mu mpese papa bi be pie baabi enti wo ye den on baba be wuram metim kra ka semato ba konso se wakase nanzo wonkan ana se wakan kra ne bia na odika enso ye nhwe dia odika no na editito emre bi e kan se Victor Usu e go kan bibi e wo parliament etia everfo na ya nhwe de ye ya Victor Usu no go kan sa se hwe ya nke enunu no e so omo efa baabi on parliamentarian bi ina di ka akoka bibi tia akanfo na Victor no so ne honyo na ono so ka bie enti obi de blo bae no kane no ono de ayo no ode ayo no bae na de ode mango ba fie no ono de nwansana bae enti wo a odi ka kan no wo momu de ya prato nchen o na Victor Usu no na Asante ono ne de na yeka won se omutimi eye ma Victor Usu no a wanya nasem no a o kan nasem no ye firi no so de aba Asante so ana ono kura nasem o kan no odipem se obi na ko kan bibiti a no ne nkrofo no so e kan bie enso nkrofo kan ene no moyi ye pese ye sei Asante no antemunti na se yi ba ko de to nchen se ya ante ba ko pe de na yete so ebisu si se de kan no se frifa ne kotoka de sa yetim kan sam bi to ho se wo man fiase anwonwono sa ansam no angu ho de a ene ebegina no fiase anwonwono gu na nkora nso aba enti ase no de a ene na ekuro na bebere na ye wa wireshem se enyesa o mampanyi dada jeje ronsa wonya ne baby ko na na yire Asante ni na obe ko ne crate no ka sesen ka wo ye babunu biom abidia konwa anko be ma Asante hene ana tunifo tija mpanyi adwenem uzuze na o kase no kase de ye share no man ye nyina no wonu no o kan mse emre bi kra obi busa nse eden na afrifa eden ko kan
onuma yiku omo no kire nipa bi a omo share no ema no yes ade no ene so wie enso aseye wie so na yire sa nyo no nko na na yire sa gbedema na yire santini ofra danse so na Asante fonzo binum eyirenum eyangrafo na omukununum eyangrafo enne nyina da so bare ntokwa ba anase obi a opentokwa no otimi pia sa no mani nyina tu nchen otimi hia okra aka se o Asante fo no ayesei na wo de wonka ho divide and rule no eno no ana chichemu ne wura mfimfie no eno no ngrofo de ye adwuma pa so na yenhwe se saa de no embem saa mbamu dia ene eno mabako totin ohine yewie kura no Asante hina no di sema wo de tu dwa da no ewo dwabonase nyina tija okanya ka se afe apem ahanwotwe adusia enum 1865 na yene anwafo ya yonkofa bifi ase ene ne matija den na wo kakra de twato na ya sori Asante de wanka 1865 ono de wanka 1869 oh okay 1869 me komcho na yi nkrofobi ena omo nyono bibia mana ko pie 1869 ebetimi aka se Asante ne kwakudua ona 1865 mbre no no ono na wo na ono no ana wo no mo no wanko anwona ho ne nkrofo na osoma wo mo dinkita ho bia endi na oyo hina entokwa na nani nye ho endi ono oye akuma bia sika kuma se yene woka asem no na amaka ye de akuma besoma cha achame ene nsaneyefo no mo de aba ama na kire se bibia aye dindindin bia okwa mu a enti yentimi enye no fa no se enipa adwene mu no akuma de etimi twa bibia enti be yi bibia okwa mu na ayi asumdwaba enti ayi kuma no ye de ba na kese de mo se mompene nyina no we de akuma ya ba de mompene tije kan tanka bebo mino wo haw yaka nyeye na Asante hene de sika kuma no asoma brem se afi de bia anti aye dendenden no wo hu sika kuma de ma kuma mbra fom na sika kuma na ntwitwa ayi asam dendin bia mu be kai se sika kuma yi na emse wo hene de ma wo hene ba na de ma Britain fo a nipa bi kan se wo de abase ntokwanti no de be yo se onti obi kromwa na mamra ni na mane asa otimi dwene kosi ba bia ope enti bibi sasi na ye ohene kofi kakare penso na asem bi eka one English fo ka ena ode akuma no soma ena omo a fantefo a na omo twa ho ahia no ka kire Britain fo no se Britain fo de omo nim kuma bi sika kuma bi ho asa na omo no ka kire omo se sika kuma na kire se o ayi bibie ni ho a o ka obeti na o wabana pabne so ena hene ko fika kare dabi nya sa na ase kire na ase ni se ajobre na se won ti ma se de akuma no amede ba ya no fa na nkire se mama ko eno na o ka ho ase ndi sika kuma no ayi Asante ne kokudua ena yeye na de odi adwuma kese Asante ne ko fika kare ti ne penso ena ono de akuma no ema Usafo ye de nkomo twetwe ne nyina esi hase migidi se yihia yi osua bibi bebre niema bebre ana wo hu efa anworo ene Asante anase anwonafo ene Asantefo ho maka kyo se yihia bia yisua de be tia kantaka aboa yen obibie nemam ye hunu nema nyina ni so sede tie bia no de edimu ntintiman pa na se dimu panyimpa ne se Asante hene ayonkofa anase na namo awotui
yebetutu ye nan asim dia sɛ yebɛsɔre kora no ntini sɛ mete wase ana Asante hina odi kan ene Asante hina osetu otosmi na wotutu na makɔ anwona mem sa pepe ono anga asa eka nanu disem no okan ose Asante hina edi kan Asante hina atu ni nan si anwona na ayi ngita hodie de ene na omudi enya so bekokuru mo ansana ayi one obi akodi ngro osoma waya wonma achiame omko ndi sana na etie na emum de otu ne na sikuru mo de we osafo aha ne de nkomo twetwe ne nyina besi eye ruade pa da foforo ye besa de ndema foforo abro mene tija katanka ana edi nkomo yi mede edi kofi kakare